Yako asinfosu ai asinfosu ho nso arehosam kase bi pa esi ho abemu obi wanya 15 years oye SDA ni won sesesi ade se obi ka se wonyi anase wode ho asiwa amanyame adwuma enye eye mmemu anase maba ne nyina na asaisa yes obi o 15 years sebi oboba sibra wa fam mema pimpim wa fam man pimpim na abemu e de 15 years ayese na ho dodo no kakra yare kakra be ball no na chese obe free mu anesa na hwehwemu chese ne ho enka oba bia da boy virgin ya chance wo mu SDA fo nti wo mu kosie no eye edafiada ene yetse yikosie no na chese owu ye kra ya mfa na nkɔhye mɔtwe ne ade yikosie no eye efiada no ade meme da na nkrofobi pa kyerem se eye esie no na car private car white bi esi wo na car no esi ho cheye pa mesese ne dedi kan ya wo ho wo dey pay attention to this particular story no obe share comment kakra wo ho amayen because anodin wo mo pa kyerem mo se private car bi esi ho cheye na omo esiesie wo sa mo hia ne se asan the speed asan be fa kronim asan etwemo de ko womo bowura eye esie ho no na chese ye abemu a 15 years ndra fiada ye sie no yakotu nakoma ne sebe ne bemeda ne nantem ye yi ni kidney na kwa ne bi wo ho a ye yi efi no womo susu se sa private car na ebesi esie o che na womo di mirika betwam no womo na akotwitwa sa akwa abemu ne part no edeko ma ye hwe video ni amano efi wo mra eno ewo emfifi mantemu na masaka omho biewo Abrantia Kenneth eyampofo awanya mfie eyedunum na wayare kuma bi na fofia antoata na campus wadwara bamu a woto nananam wasie do na masie Kenneth eja ebusua akwakokata omodihye echikra afi obidiem rika be kire busua se o momehwe Kenneth mu na yetuye o yesie bi no na yetu bi nso ama okhwohwe a omatu Kenneth mu ni de atohwa na koma krampo amanfo mu kohu ye kire se yeyi na nakoma no edeko se himfu ne koyi yu na fiade ya na chesa asemi asiye yenkwa homa no so na ye ne Kwame Owusu Asante Shadrack ni enkomo na yesa posifo dom haji menya sankito Kwame akwaba Kwame wotemeka obobi miton kapa asaka mo hu biemu ne enim se nka mo agiamu boye nchiremu asemi si fapote na omakwakotu Kenneth emu ya sisi ya yese na komakra manfo a mukotu emu no sa omasan etwako yo obobi mi dase asemi esi ewo asen ekropon a eno no wo asen fosumentin mu na anopei na yenya ntie se okopie mu asen ekropon a akwada wonya emfie edu enum 15 years a chese oko school na nansen ena busua no kire mu a yare kakra etimi ebo no ema nam so ema otumi famu eto anananum wonse do na wo mu SDA for intino ena anu fiade ya ena busua no nhyehyeye ekokosie no omo aye bibia wi a chese isu mu besu adwadu mu betwa nyina no wo mu atwa wi a busua no adwinwe wo mu ho ene se anopai amanfo bi wo ho no mo kire mu a wo mo ewo ho no mo hu se private car bi a park ewo asen ekropon wo mo asieye ekwan na no ho no mo na car no esi ho no mo che kakra afi de eye kakra mo hu ye na etu na America tenta wo di fi asieye ho no mo be fa krom ansa na wo twa mu akono eno no manfo ni bi hu se dabi se ne car yi si ho no mo che ye na wo be sin so America wo di de na che se bibia koso ewo eho no mu ena mbo anan ekokopie mu ewo asieye ho amokoye a na chese akwada yesie nu ena nu fiade ya emu kra nkofo atimi akwakotu emu nu na wo mo ntu ni keke wo mo wieye no ena wo mo pai ni yem ena wo mo yi ni nso no edigu nchen baabi ewieye ekote na koma no edikoye enye ni yem kwa na wo mo pai ye wo mo sanso ebo modern na se ho no mo no ayeye baabi a ne bema ewo no wo mu etwa eho no mo nso ema wo hwe a tokro ababeda ho no mo a bi mu amanfo no bi kire se ebe se ni kidney ena nipa no ewie ya wo mo etimi asan so atwe edeko
enti bempra me no ka say di asem no aba bedu asinfosu police penifo asoye amasa bredi aposifo ene asame members won potem hono mo atimi abom anan akupi mu ewo asieye hono mo a wo mo ahye enhwehwemu ase asem we ba beto dwa ena chese o manfo ni bi chese ehu kese pa ena abo wo mo na wo mo eznim se anka eye atofuwo ena nke bi nipa no ewu atofuwo na accident bi ena nipa no efam ewu ya ena ya na empenfo ekyerese wo mo etumi eyi nakwa ni bi etumi de ye nyankoma de ne ade nanso we ni de yare ne ball no enti na den na be nam so ama nipa bi etumi afa ho a wo mo ebetumi akwa kutu emu no eyi ne honam akwa ni bi sa eno na bi no ekyerese wo hwe akwada no enam se wo ye SD ni ti no emma sem ni ade na osansusua mfie dunum enti wonye bi nti ebe se bi a na nipa bonfo yomkodi sa boni na wo mo pe virgin ede ne honam akwa de aye niema eno ne nam so a ama wo mo atimi akotutu saa akwa no a wo mo edeko empempre de amanfo no chese de hu kese pa na de abre wo mo nti no ebe ya posifo enyere bambom pa ewo ho no mo se ne ebe ya BBC entimi ensida ye ni asame member ono abobo aten edi nkomo no wo kire mu se asem we empotem ho no mo no ebi nsida na ne okai na dwimu a ebre a ebi esi ebe ye mfie aduonu nie ena police officer baako a wono ewo empotem wono so wuyom kokosie na eno nso no enipa bitumi kotu na mu na efi sa abre na bepem sa abre de enya de ebi asinti we ya asan aba no ama yehu kese ena abo wo mo ewo asen ekropon enti mpempem no kasa de obobi na nanom akwa kogu nsa e de akere abosoma wo mo ewo hono mo a wo mo chese nipa bonefo a etimi ekọ hono mo kokodi bone a etisa no na nanom abosoma nyinima na wo mo ne sankofukro no entimi endi ne enti a me pese fa o question o comment bra ne say e die enti na enipa ne bi wo aye hwe ha na se bia nsemo ne bi ebansa ya be ma story ana de bia na story na ya ye pese ye ma na ye hu se private car ne CSA ono na kantempa na anka mo amudi adansi anka wo sanka mo bo pi ho na mo hwe ne ekoso ansa akofa asamaba mesa se fa comment bra Attention TV ekwe ntwa aka